onyankopon ase se ode nnenkwa nso ode ache yenam sik de wa adwumadi so one yeba mo nchen ebio na ndede adisua no esua de afamfa so a ewo Kristo Yesu moja eso na adenti na ebinom susu se ometumi ne moja na aka obonsam anim anaso obaefo bi anim na ndede gina kronkron no so kire se moja no adihye moja edem ne nkekan na efin biara enimu eno nti esomo esensa na se yekoso ara ekọ kyiro kronkron no mu na yesua de efa moja no ho a ibe hunu pefe se ampa moja no esomo esense de yehunu na se yesua de Yohane homa edikan no etie baako ni yimu a enson no 1 John chapter 1 verse 7 Bible no say na se yenim ozina se yenam han mu se ono ewo han mu no a na yewo ayonkofa ewo yimu na ne ba Yesu moja eti ye ho free bone nyinaa mu ndi ha the Bible no say Yesu Kristo moja na ti ye ho free bone nyinaa mu yesua de ewo Acts chapter 2 ehunu say Israel for no ebro mu che Pentecost za no na Petro eka omanimu say ye omanje Yesu ani na mo so ma Yesu ewu ye no Bible say eka makoma enu nti bisa Petro na small vacancy yenye den na no ye ebaye ne say monsa kira mo adwene na mo nyina maye momas Yesu Kristo din mu ema mo bone frefree na mo menya nkonkon adom achede no na osan so to anso mamoti ase se ebaji mo afin na mo abusuan kontunti mu enti Acts 2 no mayeti ase se bredodo aye nam sa akonya no so no yenya bone frefree na endede nso Bible no kire say Yesu Kristo moja no nso bone frefree ewumi na yesua de efa asempa no ho a ene say Kristo ni wuo ni sie ene ne sorry eno ntini nyina mu no edi adanse se moja no edi emu akote epa na se yesua de efa moja ho nti no yehu ni yese efri adebom fiti ase no keni ebo mafodi bomo no moja epie mu Noah ebo afode di moja ebo afode Abraham ebo afode ana Moses nso ebo afode difo na aka ni bebre na nso edi moja ebo afode eno nti ye ne Hebrew chofo no adwene ewo ebra o ma ye hunu se moja enwu a fefri nso eden emma eno nti se esua de ewo Hebrew humanity a enkron no ni moye dwonu mienu no Hebrews chapter 9 verse 22 ne say na rekama ye say ade nyina na ye de moja ete ho se de emra no etie na moja enwu a fefri emma nti moja enwu a fefri emma ade nyina mu na de moja ete ho nti se ne eso mu bisusu se fo odwan bi moja bi bra fa ponche bi moja bi bra de yemfante ho a Bible ne se ye de moja bi afin ne eden kekan biara ejisa adwuma dada eno nti emu hia bio nti se ne obi wo Kristo mu na oda so gi nwan ne imrechie se o de kwakoyi musu a enye Kristo eno nti se ye kwa echi kakra ne yesua de ewo chapter 9 verse 11 to 14 no Bible na se na Yesu Kristo a obaye se nipa a obeba no ho sofu penin enam entomadan a eso na peche ne so a wamfa nsa ensi ene se emfri adeboyi emu nanso enye mrechie ene nantwie emma moja na ono ara ni moja so no nam ko konkron mu preko ekonya da ochie enti kane no apam dada eso mu no ewotwa se osofu panin no obo afode ma no ho sre ne bone na no echi no agi ebusuamu no nyina nso afode ode akokon bia ho ede akwakoyi musuo ede ama omamu enyina na no na Hebrew chofo no say kwanya Yesu Kristo nyae no wanam saa osofupenin no kwan no so na emum odi muja fini edem ne kikan bere ni hu na odi bora konkron abia ho ni tintu aso ne say na se imrechie ene nantwini ni moja ene nantwebere enso a wodi dwira won a wo hu egufin eti wo hu ekọ honam ahofre mu empre ahin ara na Kristo a onam da honhom so ede no ho bo afode a ehu ni dem ema onyankopon no mojare ntemu ahonim hu mfiri nyomafunu emu nkosom onyankopon a ote ase no enti ahane di adanse se moja na anya ohun adwuma moja na nte ohun afiri efunu enyoma biara ho a
wontimi ensom onyankopɔn ema no enye yi dabi anu nti ana Kristo eba asennua no so na owen wasie wu na esie na ne nansa so no sɔre na Matthew recorded say Yesu ba be ka kyerɛ om say ye de ɔsoro ne asase so tumi nyinaa de ama no anu nti na ɔmo hyɛde sɛ ɔmo nkɔ kwa ma nyina ne suafo na wɔn bɛgye adie na ɔmenya kyɛfa wɔ asubom no ɔno Yesu Kristo no ɔbɛgye wɔn nkwa nti deɛ yɛkenkan di adanse pifee sɛ mogya bi wɔ hɔ a mogya ne edi dwuma bi a saa adwuma no ɛda so ɛkɔ so ɛwɔ awieye ebere emu sɛ yɛne kyerɛ kronkron no ɛbɛyɛ adwene ne ahwɛ Petro ɔno nso n'ano yi a ɔde tu mu ɛwɔ ɛbrɛ a na ɔhwehwɛ fi ne tiefoɔ no nkyɛn sɛ ɔmo nso nyanti aseɛ ɛwɔ asennua na Kristo ɔkɔɔ so no mfaso a ɛde brɛ adasa nyinaa na so osua deɛ wɔ Petro homa a ɛdi kan ne tie baako ne yima yɛ du nwɔtwe ɛne du nkron no Bible no ɛsɛ sɛ munim sɛ wamfa nwam a ɛporɔ dwetɛ anaa sika anyemo mabrabo hunu a moagyanom ɛde maa mo no emu na mmom wɔde Kristo a ɔte sɛ odwama a oni dɛm ne nkekaeɛ no mogya a ne boɔ yɛ den no na ɔkyee mo enti aha no so Bible na establish fast ne sɛ Kristo mogya ne boɔ ɛyɛ den saa mogya no ana ɔde kyee wamfa sika wamfa nwoma bi a ɛporɔ enti ne sɛ oni sika wontimi nkɔ asɔre sɛ oni nwom hunam nwoma bi a wontimi nsɔre Nyankopɔn dabi ye nam sa nwoma ni nyinaa so na yɛde sɔre Nyankopɔn enti wamfa nwoma bi ɛporɔ sɛ me kwakɔbɔ afɔdeɛ ama Nyankopɔn dabi ɛsan sɛ afɔdeɛ no Kristo wabɔ prɛko ɛde ama abɔde nyinaa enti sɛ yehunu sɛ de mogya no ɛso fa sɛ mogya ne boɔ yɛ tene na sɛ yɛkɔ ekyi kakra ne yɛhwɛ mfaso a ɛwɔ mogya no so a yɛbɛhunu yie sɛ Bible no kɔ so di adanse sɛ saa mogya no ana ɔde ɛtɔ ɛyɛ asafo no aboɔdene ɔde saa mogya no ɔde tɔ asafo no aboɔdene ɛwei ma ne edi adanse pefe sɛ mogya no bo ɛyɛ den papapam mogya no bo den because no kwasɛm pass ɛnyɛ Yesu Kristo nko ara na ɔwɔ asɛnnua no so dabi nanso ɛsan sɛ na ne mogya ne very precious ne nti no ɛno nti na etimi pae fa hodie de ma adasa nyinaa sɛ osua deɛ Acts chapter 20 verse 28 Bible ne say enti monhwɛ mo ho ne nwanko nyinaa ho kronkron de mo asisi wɔn so ahwɛfoɔ sɛ mobɛyɛ ne Onyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara ne mogya nya wɔn yie enti he purchased the church with his blood mogya na ɔde ka obi anim no saa mogya no ɔde tɔ asafo no aboɔdene saa mogya no Bible sɛ ne boɔden papapa yɛmfa nwama ɛporɔ anaa sika anaa dwetɛ bi ɛnkɔ nante Nyankopɔn ani so sɛ yɛbɛnya Nyankopɔn anim adɔm dabi ɔde ne mogya no ɔde apɔ afɔdeɛ prɛko pɛ ɛde ama adasa nyinaa so mogya no ayɛ ɔho adwuma mogya bi akasa adehye mogya bi akasa saa mogya no ɛno na pan fa hodie ɛde ma agidifo nyinaa na sɛ yɛkɔ sɔre asua deɛ ɛwɔ kyerɛ kronkron no mu a yɛbɛhu no yie sɛ mogya no nyɛ yi mu na mogya no bae ɛbɛyɛ adwuma bi ɛwɔ mmetia bi mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa fa hodie nso ɛbɛtumi edi mu ɛno sɛ osua deɛ ɛwɔ Yohane nhoma a ɛdi kan ɛyɛ 1 John chapter 2 na sɛ yɛsua efiri ɛyɛ verse 1 and 2 no a Bible say mema nkuma na etwoye no mabrɛ mo na mo anyɛ bɔne na sɛ obi ɛyɛ bɔne a yɛwɔ kyigyinafo obi agya no nkyɛn ɔne ɔtene ne Yesu Kristo enti dwuma a Yesu Kristo odi ɛde ama ahotefo eni na verse 2 no sɛ na ɔno ɛne yɛn bɔne ho impata na ɛnyɛ yɛn deɛ ho enko na mmom wiase nyinaa deɛ ho ebi enti Yesu Kristo mpata na ɔpatae ɛwɔ bɔne ho ɔpata ma wiase nyinaa
He has already paid the price. The aka say no me no be ya such round adwuma. Ye referee say okan John chapter 3 verse 16. Say said onyankopon do wiase ni. A ode ne doba a owo no kro ne mai. So obi biara obegina die no orenyera no benya dan obi biara everybody. Enti bredo to a wo sachira wadwene na ye de onyankopon pe. Na odi na namon ne hihye so unya emfaso e woni wuo sori no so. We zo nkyere say Kristo wewu amabone wapata amabone nti no onye odbonefo anase obone na so. Da bi e wo so ye bribi e wo so tu ana mo tu obi. Kristo aye adwuma ni nyina wo de ne say na hyede a wa hye no so bedi so. Na afei wa pai fa hodie e de amaw. Enunti Bible say eyobia eyewiase nyina de oso mbosom de oso nyankopon wa twia ekane de amobia na emom won wo enkwa ene won a omobegye oba no adi ye gini di wokwan men ewe bra nwama wade akwan mu no ye ne pepepe. The Bible say nyo obi osim say rade no be ko hi oso ahini enu na emom de oye de onyankopon no apedie ono ana obekọ ahini enu mu. Eno nti bedodo a yesua de e wo kronkron no mu no na Bible no ekosora ehye me no mienu kwan ne say moja no eye moja eka enepa. So sua de Hebrew homa na tie mienu ni mo ye nkron no eye Hebrews chapter 2 verse 9 ne say na de wo bre no ase ema no ka kakra bi na oto abofo a oni Yesu no yehunu se owu amane inti wodi enonyam ni nidie abon abotire na wafa onyankopon adom so aka owu ahwe ama enipa biara ti Kristo oka owu hwe ema onipa biara ka owu hwe ema onipa biara sedi yibenya owu sɔre mu enidaaso. Enti mo ma ya ntra ye bone mu enko owu mu. Bible say etwa say onipa wu preko no owu akire no atemu ewo ho. Enti ye ka bi ayede no eno na watu amaye no. Disi ye be ya asomre na aye di onyankopon ne pa. Ono nso wo akwanya say ogi yen ede ye kɔ osoro fie. Eno nti onyankopon dofo ye ni kan asua de wo hunu say de oba abrabo trene droso onyankopon no oman biara mu no onyankopon wo pese ogi sa oniku no. Eno nti emfa wo hu nkɔhye abrabo trene bi a wo bɔ ase anase papa ye bi a wo ye se eno nti wo nkwa da bi na mo ye mo retro konkron no mu ne ye nhwa kwanya wo de to ma adasa nyina se ye nam so na enya enkwagye ema ye kra. Se ye beti sa nwama yi ase a ye behunu ampa se akwanya a onipa wo se ye betimi akoti efi bone ho no onyankopon chazefo no ode egutwiro konkron no. Na so usua de e wo Roman man etiri a eye ensia ne yimu a eye baako ekro. Bible say enti afi ye beka sen yentina bone mu na adom ne nos anan tabida ye a ye wu ma bone no ebe ye den na ebe da so atenanse ewo mu anase mu nim say ye mu dodo a wo boy Yesu ko Kristo Yesu mu no wo boy Yesu ko ni wuo mu enti wonam owo mu asubo so asie ye ne no say se de wonam ejane ne onyam so nyane Kristo fi ewufuo mu no sara na yen so yenante enkwa fufuro mu. Enti at the point of contact no ebra moja ne ye onwa adwuma no ebra wasachira wadwene no ebra ohunu say Yesu Kristo ni wache nkwa na do ho amma wasubo mu ne de wahye nsuo no mu no moja no eba ebe ye onwa adwuma na ye pegya ofi nsuo no mu na oba enkwa fufuro mu na abo abrabo fufuro se de ebe ya nkwaje nso ebetimi aye odia. Eno nti onyankopon dofo moja bi akasa yema moja no ensombo emaye yema moja no enye adehia yenye de ofre ye no na pede ye no beboa ye ama saa moja no nso no yetimi enya so emfaso. Mama yenkai ne yenti ase se edika kenkan ye Hebrew homa no tie ye nkoni ma edu na no se emprahi ara na Kristo a onam da honhom so ede no ho bo afode a ehu ni dem ema onyankopon no
mogya rentem ahonim ho mfi nnwumafunu emu nkɔsom onyankopɔn a ɔte ase onyankopɔn ɛfrɛw wanya ewu ɛwɔ asɛnnua no so yesie no asɔre ɔnwu bio ɔde wayɛ me no mmienu yɛ bɔ ne ho adwuma na mo ɛwɔ sɛ mogya no yɛ ɔho adwuma yesua de Acts chapter 2 na yɛhunu pefee sɛ ɔsɛ yɛma wɔnye mfi nnɛm abusua gɔntɔnkyi mu abusua bi mu hɔ a ane yɛtwa ɔkra bi mene yɛde mogya bi agu fam yɛde odwan bi mogya bi agu fam yɛde apɔnkye bi mogya bi agu fam yɛde nantwie mogya bi agu fam mogya ne kasa mogya ne pae ahokyerɛ ɛde ma abusua ɔpae no me ɛde ma abusua nanso sɛ yɛbɛtumi atwa no afiri saa mogya no ho ne yɛaba mogya no yɛ adehye mogya no a Bible sɛ yɛma wɔnye yɛn fi nnɛm abusua kɔntɔnkyi mu mogya no yɛ Kristo mogya no wɔ tumi sɛ bɛpae fa ho de ɛde ama onipa biara ɛwɔ tumi sɛ bɛtumi de bɔne akyɛ onipa bɛkae wɔ bɔne ɔbɛka sɛ mede akyɛw nanso ɔbɛkae nanso sɛ Yesu Kristo de kyɛw a na ɔde akyɛw ɛno nti Bible sɛ ɔka owuo hwɛe ɛma onipa biara ɔka owuo hwɛe ɛma onipa biara wayɛ me no mmienu ho adwuma na wayɛ adwuma pa nso ɛno nti deɛ aka ma me no mmienu ne sɛ yɛbɛsakyera yɛ adwene na yɛbɛnya kyɛfa wɔ mogya no ɛwɔ ɛberɛ a yɛma yɛn ho kwan na yɛnya kyɛfa ɛwɔ asubɔ mu ɛwɔ ɛberɛ a yɛma yɛn ho kwan na asafo wɔde ne mogya tɔɔyɛ no yɛyɛ adwuma wɔ saa asafo no mu na ɔde yɛka asafo no because sua deɛ wɔ Acts chapter 2 verse 47 ɔsɛ na wɔn wɔde mfɛgye asɛm no ma kɔm wɔbɔ wɔn asu na Awurade nankasa de wɔn yɛ dɛ ɛka asafo no daa enti sɛ onyankopɔn ɛyɛ Awurade no de yɛn anaasɛ wɔn a wɔgye wɔn kwan ka na asafo no ho deɛ a ɛne na ɛyɛ asafo no ɔde ne mogya no tɔɔyɛ no a ɛno nti ɔntumi nya saa asafo no ɛmma obi biara daabi nti ɔsɛ sɛ woforo fa baabi na aba bɛbu wura mu mpo a ɔno deɛ ɔbɛbu sɛ woyɛ owifoɔ no odwitwafoɔ ɛsane sɛ deɛ ɔfa ɛpono no wura mu no ɔno na ɔyɛ odwanhwɛfoɔ no ɛdea nti sɛ osua deɛ ɛwɔ Yohane nhoma no tie yɛ du ne yim yɛ baako sɛ nokorɛ mese mo sɛ deɛ ɔmfa ɛpono no nkɔ nnwammuo mu na ɔfofa baabi no ɔyɛ owifoɔ no odwitwafoɔ na deɛ ɔfofa ɛpono no ano ɛkɔ mu no ne nnwan no hwɛfoɔ ɔno na ɛpono no ano hwɛfoɔ hinima no na nnwan no te ne na ɔbɔ ɔno ara ne nnwan din frɛ wɔn afiri adi onyankopɔn refrɛ wɔn ogyina wakoma pono akyi ɛrebɔ mu sɛ ɔbɛbie no a ɔde ɔbɛba abɛtena mu ɔbɛworo ho ato ho afiri nnwamafunu nyinaa mu na afei ɔno wabɔ mu ato nsa adidi na da bi hɔ no wama yɛn nkwa ɛde yɛ akɔ daa nkwagyeɛ mu onyankopɔn ka ho na ɔnyɛ ɔkɛseɛ na ɔnhyira ɛwɔ ɛberɛ a wɔrehwɛ dwumadie yi na wohyɛ ama afoforɔ nso nsa aka bie sɛ wɔwɔ asɛmmisa biara a ɛkwanya wɔ hɔ sɛ wobɛdrɔpo saa asɛmmisa no yɛbɛnya aberɛ na yɛyi wɔ ano na yɛna abom na yɛsua onyankopɔn asɛm onyankopɔn nhyira na ɔnyɛ ɔkɛseɛ